Hello. Hello. Epacho, ubetimi aka wo ho asem odin ene sabi kura a wotisue ho asem kitua bi amaye ansa ne ahye nkomo ase. Me de Emmanuel Boachi Nkrumah. Na me Asante fa ana nzima fa. Me fra Asante Bekwai. Na nzima nso me fra Zinobo. Yo me wasem kakra bi ambese busaw. Mo abetena bochire ha sei. Na bochire mo aba no ugiri se eyese mo kuro mu nananom kasa ye de wo mo no. Mo di kasa ne be ye adwuma. Ama ho aba mfa so ana se mo atu kwan yi abrofo kasa mo abehia na ha no. Eno ne kasa wo se mo de ye adwuma.